etiefo beka ya Adom Kasee ahodo mu no ya bɔ amane efa awafo bi a ewu a kyese wu a wo ewu no kyese utie nsem no mu ese nhyeda entwa kyese nkofo ho adwiri wo ankasa kwan ewu no efa so ba yakoba asa no na kwan a kyese pozufo befa so ehu wɔ n'abusua no na ayɛ dinziam no kase ebra asɛm no ba ya ma Adom no joy so mu kan ya no sesei apozufo kyerɛ sɛ wɔn sa ka saa awafo no emma wɔne wo mu edi saa de sie ehu dwuma. So manfo beka ye enra ena Adom Kasee ebo mamane se abrantie bi ene ne yere akoto se wonum amu egu wonfia wo manso edademu a wato wonpunum esanse emofrei ahye edemu bosome pinti na wonum entimi nye won hwe asese wugu ayaresabia aposifo de atodwa se wo yesansem ne mu enhwehwemu ansana ye de asem no eba betodwa no na aposifo ekire se edin se abrantie Samuel Jackson ene ne yere ye wakohu wamu ewo wonfie no obehunu wabusuafo nanso Adom Kasee ene JoyNews amanebofo edisansemi ebetodwa no abusuafo ibi botwi eko Inshira FM ewa Asante mantemu eko kire wonsem mu Madam Lady Abuakwa Benson ene ye ewre yi a woni ne kunu ahwere won kwan emaame na wo kire ekwan a ne ba no eko aware ase wotwe ne ho efri na busuafo enchen ba no ba no e ba penyo no ene sina jama Abuakwa ana sese odi ne kunu Jackson no so they associate the NHS and so no ye o kan so you won 1981 okay 81 41 1st September 1981 na me wo ma bra na brebe no oware papa no oware no ma fe ma yeko taman kura di besen ayeko ankra kwaye no ho ade no ani koya no ho ade an 2008 ba chai to ware no Ghana nya abroche da bi ware no ankran no mu na wa hansa no moko da bi wo mo de mo amabi okay o mo amabi oba no nkofo be ma no nkofo no watemanto mo nyina ye hia wo me antifie wo e fene say ankran ani ekoye ye na oba no wa ha no wo Netherlands no mo mi ni na wo ho na oba no mo ye ni na to mo ye no mi ni na nia no mo ni ha to mo ye to mo awfo na bae bana bibia nsifie da bibia nsifie enwachi ena abrantie Frederick Opomboaten ya wo ye ewre ya wahwere ne nkwan ase enso ede nsema wudu bi etudwa. I was even asleep when my in-law, actually she is my in-law, had a call from Tema. And the person said that he heard the news on Adom FM, that the couple by name. So I think okay. So per the description that they gave, it was exactly them. So we decided to come to. The person told us that the reporter was from Love FM, so we decided to come around and then find out whether. But did you yourself know them? Sure. Okay. How come the family, the residents claim nobody was visiting them and all that? The point was that she was living with a man in Netherlands, so they came to Ghana around 2013, right? So they used to come to our place at Angomaso. And then one day, the Ernestina came with Jackson to visit their parents. So when they left, the next morning, she just called and told them that henceforth nobody should consider them as part of the family.